For no makwaba edeba my friend TV Ghana enen so ye da kronkron agba de e de achem no mienu se ne abrebia ye no edi nkomo no e kirima Abrabɔ mu nsɛm na eguso a ye bobo ho na no me no nyina etena ase abra na imam bakon aba ye nchen a na o kirekirim na nen so de no ye betoa so kwan a ye fa so sisi awo mba bi ana ye jejapade firi onsɛm abra ona wofo eni ho na agya firim no obehwe na ye ajapade kakra obrede to ho no na abusua na soro ginam age na no me no esua nsem bebre na ebobo so ade beduru se kwan a esese se ye nyina edi akira izrami emra no ekire se ye nche ajapade ema awu ma ikoduru biaya na ekire se ye ma oba ba ko a ese be ma ofie ni ye ma ne mienu ene malam wo yenchen nti ye beto aso kai se my friend computer training institute Korea na ebo ye ho ban se ene ye mfa we emraw mu eden pa na de eja nti wo hwe nyina na o subscribe na o share e de ma adofo a ono so enya bi nhweye no na o like o comment na o de to ase nsem bi wo ha eso bebisa malama o draw comment na to ase e be kenkan na obia anya bi ahwe na malam so yiwa no kama my friend computer training institute ano permit country osebra e fa no software ne hardware esa hojumadi bia computer hojumadi bia no bra na ontete okwanso nkoso na fa set no koye adwuma ene ye ntena se kwa abra ye set da ho a ehome computer nti na mse computer ne aba setena oni e betena ene hokoba bia computer di djuma ho enti anopai my friend computer training institute se me kancho se fa no dadwen fa computer se no bra graphic design fabra na onkyere okwan so nkoso afi office administration ene so okere wa bie sa school yi e wanchi oni asamwaja papa fi ne di animhwe eye Thursday market road no abusanke sie bi esi ho a ya painting ne kama yede aban panfo a abesen kono emfonyi atentare ho enenti se uduru ho a na oto ani anya ira kwan kra frosoro ho na bra na oni panfo mekasa efa ne computer ho sensema na onkyere o se ne be ya ho so obebinimu na ode akodi ujuma sa so ne ba na graphic design so o se minkanche o se bra na onkyere o yesa akosi o school mo na owi a eno so no konya e o se sam 35 printing press e wo ho a obeko na wakoye o practicals e wo ho uwi a na sa kwanya wo so be ya adwuma ene de na okobie wa wo de no sense o kire ofiri ne berebo e de abesi ne tirimi ene nti kai se obetu anamon e wo ho e ba ne nsem twere adwuma mu so a se opese obe program hosting ana obeka news ye brofo de ene akan kasa mu de a ene so bra wotete afi obeye sports DJ ni na oye ho sports image commentary papa oba besua na nso odi akodi ujuma odi bosumi nsia pe na ekire o sa adwuma die nyina na enu achi no obenya o diploma certificate ya odi beko abonten na onso odi akoye wadwuma se na ebe ya enne ye transequenti wonsa ebeko wa no o se me kan che o se ofiri akiri bi na eba ba bia obeda no ana bia ya obeda no enye dadwen kra sanse o hostel e ho a ema adofo a ofiri akiri e ba beje ntete se wo ye oba wo ye be ma o dabre wo hobi enti bra emfa emfia wadi ho mba nsentwere adwuma emfa emfia wadi ho e ba na computer mu a emfa emfia wadi ho saa nso na wabie musicals e ho se empo wabie wasori bi na da bia age se okohan nipa ma na be bo mfidie de ma wa o se bra emfiri yentwene so organ emen jetai sanku jomru ene de keka ho nyina no o kire e school ho a wonso wo bai no wo benya ho nim de pa e de akobo brantie kanfo mayi ni no asofo no me opa no asofo no a mo biebi aso no se mo mfa nkwada no mbra na mo ankasa time na wo de kire ade no anopa no nkono kopem donko na wawie afi nso anwumere bi ho na o ye na adwuma bi anwumere na obenya kwan a anwumere na onan kopem no nsia ho nso obenya kwan na waje ntitiye no bi enti enkanche o se bra ne sa afi nso ebia na o ye special o de fridge wada kosi fiade nyina o ye occupied there ana adaji ni ho mo wa memenda
kwan wo ho se won so beba na wabeje sa antete bi asem da ewom ne se nipa du a odikan aba no ana nipa a odikan aba no your accreditation e wo ho ma won se eye admission fee a obetua no school no fam fa ene tie ne ya me kan forma o se bra na be fa forms san se wa sha de kira ase dada akyekirefo no nimde na odi nyamsuro ebetetew ama won so wanya onsa no adwuma ne anida so o ma obi a o mo na so ya sene ama nda no pai ene malam ebedi nkomo afa eye asisi a ekosoma awuo ma no me no nche no me se aba on chen bio na ma be kire ho anchirimo pa me de numbers no betutudwa na wa frɛ kwankyerefo panyin na no pai na wagye ho anchirimo bi a ehia se obagye afiri ne nchen pere ne ntima me nkom malam chen na me no enkodi enkomo baba na so ahụ ofe na ba enyame ahira o on say ka se enyame ahira obi a na aya odwen se sika nko a but enyame ahira wa na say wasetina mu oyi di wadi firi ofie ba mina o da so to ahụ odin wom ketrema da abogye ma na che se nhira na na nyame e di ahira o sa ana pa so baba yensan gidi no bi o e bia na obi adwen ne ya اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد امين وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم امين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين امين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين امين Arofa ya ji nshira afiri malam sam. Enti malam pa chobo bo di no bio e bia na nne na obi join ya. Yo, e pro malam rais. Oh. Wow. Malam pa chobo kire di break kre bi. Mi e ima. Ena fe su me kire ko fadie. Wow. E mani be ma. Ko da ni penfo. Wow. Ni na no. Me kire ma die. E ko ye e ko sum e bie e wa matia. Okay. Ya me ko fie. Wow. Man fo ba. Wow. Ma be su adie. Wow. Wetin sa chole bia 9 asa ya pon. Wow. Ya pon 9 na wie no. Obi akofie na ebo 2 esa ko prenya mi na mo se ebo 3 to 4 no. Wow. And e binu so esamba. Okay. E beti entity no. Family Islami entity na. Wow. So no action so se ikoye ye me fra e twato e wana do no. Okay. And I think 8 o'clock. Yeah. I'm not for being so epa. Okay. Musu umbeti atire. Okay. Ti here ajumano doso throughout the week ni nyina but nshira because on say e bebre beko aja ne ma nyina ho ye kan ye ko ti wa obi suro wu a se nso ye wan wu a nko heaven enti ye den a ye beko na nchiri ma na omo ba nko nyina ye ni ha ebi mu na omo ho na omo ko se nka omo de ni nyina ko ya nke be den ti se obi ka se bra me nchire wa de a na che se onsisi ukura be fabi na so fa ball bra se ne be ya heaven no kwan bia ina koduru ho a ya nya chefa yo na anopa ye nkomo no ye to aso a se ne me no e kan ye na last week ene malam etena se ne so me no betena se maduasa na yakoso a kirekirim se awuo mma no ene yabusuamu no chefa ben na obi firi mu a diwo no se ye mfa mma no se ne be ya enkoye mekoto aduro mekopira mekoye se mekobodua nti anopa se mama malam ato so am last week se ne ye babi ya de pemie no na ye nto asasa becha fefo okay ina misiran so edima obi biara obi yanda ti na obetie ya amen amen kakra ba kan se agapa de biase hana ebe pe wow ipe no biase han so aya na be na hako wow anka titumbo a to le bia obi ka be na se edini ko sia ne edini ma bia kan ho okay ko a won go ye kon ko to we ni na se atom okay e say ani bia ba ama ho se enu ehun hia wow se de uba we asi adaja sanso no bo san ko adaja wow uba no wan fo fiamba okay ko so a unfa fi nko wow ti mra wo ti bia simu no se won kan ho se asise nye wow na enam se asise nye ntum
Yankopɔn so wɔ da to hu sɛ ɔno wasisi obi a saa nso na wɔyɛ no nsɛ sɛ ɛma obi a nsisi obi a nwoma no ɛkɛkyerɛ sɛ suro mpaebɔ a ɛfiri nipa a wosisi no ho nipa a wasisi no no suro ne mpaebɔ ɛbi sɛ wɔnyɛ pɛgya ne nsa na wɔkɔte Nyankopɔn sɛ asomasi wasisi mi nti mesrɛ wo Nyankopɔn gye maadeɛ ɛfiri no hɔ ma me a na sɛ sɛ yɛ wɔ ho sɛ wo ho bɛkyerɛ na nti na ma nipa ɛsɛ woyɛ ahwɛ yɛ ɛwɔ wasetena mu patapa yɛ mfa nkɔ baabi a ɛna sɛ mede nyansa anasɛ ebi a mede kwan bi so ɛsisi me nua mmerɛ a wosisi no ɛna nipa no ahunu sɛ wosisi no a yɛbi deɛ ahunu sɛ wosisi no sɛ saa sɛ na saa na ɛtɛdeɛ nso a Yankopɔn so gye sɛ ebi a wosakra sɛ wansakra deɛ a Yankopɔn akatua bɛba wo so mema wo scenario bi maame bi wɔno ɛhiani na watimi asi ne dan no so ɛyɛ nnuadan ɛna wasi da biara ɔsɔre a wɔdede ɔdelivi a ɔkɔdom ɔkɔkɔdi dwa ɛna sikani bi ɛbɛsi ne fie ɛwɔ maame ne nkyɛn na mmerɛ a yɛsi sikani fie no awie no da koro wasi wɔkɔ nsrahwɛ na wɔkɔhu sɛdeɛ yɛsii dan no wɔnam saa na wɔkɔhu sɛ saa aberewa yi ne dan ɛsi ne deɛ nkyɛn ɛna wɔsi na ɛba ne sɛn na saa dan a yɛdi nnua asi baabi a woda ne si no ɛbɛsɛ ne deɛ no ahoɔfɛ bɛgu n'anim ase nti wama yɛ abubu ne nyinaa atu isɛ wuro no akɔkɔtɔ abo ne ma me ka yɛ ne sɛ nyame mmerɛ a yɛbubu me dan nsɛm na menni hɔ a nti wo so wonni hɔ sɛ me na menni hɔ na bubu dan ɛwɔ mati nti Nyankopɔn wo so wonni hɔ ma me ka saa asɛm wei mana andi minti minu anamiɛnsa papa no dan no ɛfiri soro ɛbɛfam ne nyina adwiragu wɔkyɛ sɛ Nyankopɔn wakyerɛ no tumi wakyerɛ sɛ ampa ɔhɔ ampa nti ɛna sɛ papa no asisi no nti no papa no so ɛnya ho akatua nti saa na tedi a yɛbibia ɛbɛyɛ bia no ɛsɛ ɛhu sɛ wofa kwan pa so a ɛna Nyankopɔn ɛbɛhyira wo na mo sɛ wɔmfa kwan pa so yɛhu na amafo bebree a wɔmanya sika no afiri wɔn nsam na nye bibia nti na mo asisi nti ade a ɛnya ne deɛ no wɔfo so asɛ ɛyɛ ne deɛ sɛ ɛtɔ da bi kwan otumi di asɛm no ɛkɔkɔ ɛma ne kɔ dibem ɛmbra ɛnyɛ no korɛ ɛnɛ asɛm a wokan no ayɛ sɛ ɛnɛ ahiafoɔ korɛ ni bem hia ni on dibem kyɛ sɛ asɛm a yɛkan no wɔ ebi anka akora bi deɛ de paa sɛ obetimi de abusuafoɔ na kokot ana wode wɔn afa mmara kwan so akɔgye nadeɛ because am sɛ aban bi kora ba kwa wa kyerɛ sɛ saa deɛ na yɛyɛ no yɛntwam nti sɛ obi firi ma yɛmfa ma ɛyɛ enkwala no ɛyɛ papa Jerry John Rollins nyame fa ne kransi yie ɔsɛ hyɛ saa mmara no to sɛ obi wu a megya padeɛ busuani bi ani kwan sɛ wobɛkɔ ho agye sɛ ne mma nanso ɛnɛ no nkwala no ni chance bi kora yɛkan di ɔde bɛtɔ deɛ ne di kora dɛ ɛmɔ no wɔne bi na ɔyɛ den akɔ court wɔntimi nkɔ ɛna ɔkɔduru court nso a ɔkɔduru ya bɛsika ni bia ɔ lawyer hiɛ ni bia ni lawyer ɛsɛ wo kan ɔbɛyɛ den akɔgye na wɔntimi ina sɛ sisie na ne benya yɛ adwuma sɛ ne ɔpa kyerɛ nti de ne yɛka kɔsi ni sɛ agyapade a yɛne abere ho nyinaa no ɛsɛ yɛnka ho sɛ Nyankopɔn na de agyapade no ɛma nipa yɛmi amfa ma wo a wo nsa nka wo saka nso a wonni ho fɔsoɔ da sika wɔmfa kwampa anya biara no wo saka sika no a wonni ho fɔsoɔ ebia mpo na wawu agya sika no hɔ na wawagya no hɔ nso yɛyɛ wɔgyidie sɛ yɛfiri ha yɛkɔ atamuda wɔ hɔ yɛgyidie pa atamuda wɔ hɔ na wokɔdu atamuda no nso a wokɔbu nkuta akyerɛ Nyankopɔn kwan na wofo aso nya sika no wonya yɛ nso wodi yɛ den wonyina dise yɛtutuwa no
ansana ubetum automatum we nti enya ade bia edefam nipa kapre ba ebedi Nsɛm a musio kapre ebedi Nsɛm se enya wudia wo da hwe botum a musio edimawo atemuda no ho bekiro bia se hamponu yankupon wonfon faktaw di sane tedia yamma yamisuro endi yakan bibia ye bia yankan hu se yami wo ho yami ti ase yami wo ho so ne yekoso ena wa bra asisie se sane tedia adinti na obesheda asisi wo yonko ajapade a enya wudie wudi pa ania din woja fi Nsɛm yo wudi ko na mo himfampa na wudi ko himfampa na wudi ko yenko wadaka wudi mfam ko wadaka mu na adinti na je bre mu sa nti Islam de wabodi nti sise atokwan mu se obia beka bebia ni japade no yentitema asomase ene obenti asomase ne obenti se wonka ho a yemfa mawo na mom de Quran de kata ni se yemfa ni se ye japade no emra ti japade no se wo ma muti ho a wo mo hwe ne yekoso no ye cha japade no bia yempe bi mpam mo ne se wo mudin se ade no eso nti no mo muji kakra na mo mpa ye ma awofo no enwa no na mo se wo pa wonka ho nyina mawo ne je se ni nyina ede mawo so wonko aje wona wonua na wona wodi akonwa nti dabi enye sa na yo nti baba ye hwe se ne aya Quran eti naam ede mai no naam nse wo se se baaji ba ko a naam e ma nyi mienu afi ye hwe omo maka no kufo nso yo wasi yemfa ni se wo yiri okay ena waka babi na japade no se na yebeche era wasi se ba no se wuri no ntem akwada ni ho a okay ena japade no ye chemu fa de fa emawo okay de fa no so emabusiafo wow na je se muntem akwada bia ni muntem akwada bia ni ho wono ko tena so awamba na mabom bra be manager ho kwa yenchim na yemfafa emakuna na fa no so enkoye abusua de to okay no mo se akwada wo ho akwada wo ma wo mu a okay ene se be ma mo fa no ese chano 9 okay ne di 1/4 ade amao okay na ese nka fana obenya no yesa nche fana mu na yefamu ba ko mo efamao okay sa 1/3 na aka no na mo ni nyina no ansa na ebeche no yambu sese bia nipa na maka ba bi no odika okay this ye kan firi ho wow ne baka no ansa na yeche yantimi nchen ajapade no ebra kada ho wane baka kutia okay anase bia wa afutuo bi se bia mi wachi no yemfa sei emfama asomase sa no nka membe sa de no se obi tim ka se mewu a majapade me basomasi nka ho we nka ho mewu a majapade emfa ma we eno so eba na sa na yedi so eja nyame de na wa che de ato no se wo body sasam bi sam se editu ho se mi wachi no mo fa sei emfama asomase okay mo fa sei emfama asomase nipa na wo se yemfa bi ma no ye nguma no mo a okay waka wo mu abudi wo di na dia na wonka ho se ebia emfa se ne wofase bi ana ni nua kuma bi ana ni nua ba bi na o se nipa sumasi di emewu a mbusi no aboa me pa ebi kura asemu ya bibrita kan o mo yare da hom okay nti se nipa na yesi yefa ma no se ye fe nguma no mo a waka amanfo a wo mutimi de na de bibisa menu se what must ya wo mu a o mutimi di ade se waka ho de a
Okay. De wo se fama no, ya fama no. Otimi di ade ma ne. Otimi di ade ma ne di ya. Ene de no bi na no ken se we fama no, ya fama no. This obi a on di na de. Abontensu ni. Wow. We know you say about home be because drupa on say you go a abusuanum no obi timi pono kora na yare da ho nti yitimi yino makora nti yimanum no a oyare a ayire so a obi na eboa no na ono so ye busuani ankasa a oboa no otimi ka say oh me na ba we dia na me machiriba mi no so ba we dia sani wosi bua me ankasa me yem makora no o mapome nti se ne mi ni ho a majapade no yemfa masa nipa no enam se wo kan busua no nti no ye de mana enye this e say wo mu a wo mu se fata se papa na japade e bo se ye cha ye de mo no se wo ka so ka ho dia ye fa ma no ne mu se won ka ho dia ene de bo no ba won ba to di ntia ntia ye ni se wo ni die ni se fa kura eda ho dada. Okay. Ya check ya be coupon achade no ade to ho dada ansana papa no wogu. Okay. Nti se wu no de enam se wu no wo chefa ewo japade no hu dada ntino se papa no ede to ho say ni wo achi yemfa mawa. This wu no won ka busua a mu se fata se wo mu di japade no ende o ka eduma no enu mpo no this ehwe ajapade a wo jaye no se yesi ye temu ba fensen ye temu miensa nipa no before 1/3 ene eduma no nemo se de wusi afoma no ebu 1/3 ya yefoma no yo obi wo ho se ni mahu bisa oye ni nua ankasa to no kra ni wuye na ye omo ka akiri watima bra to motoken ato motoketwa na wado afu kra na oja hokowe enam se won na de ne call hospital nti osia obewu no ka kire ne se on fa na japade no na on hwe ne baketwa no ma no ne baba akopɛ on hwe no mfa ma no nti na akoye ntokwa wa busuanum ye ono so ne di akondwo ato on di ni nua yeah ene wasi se wono ni we achi a ne japade no on fa on fa na on fa hwe ne ba dise ebia wo ho se ye tiade no wiye na ye ho se wu no wo chefa nim na mom ebia enam boa wo boa nipa ntin wasi ye fa bibi maw na dia ye se fa maw no ye hwe japade ni nyina se ye ye chemu ye to miensa wo badi 1/3 of the whole property in the maw na mo se ebu 1/3 ya you are disqualified wa na nti me pese me bisa ha se ai Islami mra no eje will edi so na mo se wutro will no awi a musumi mra ko se ni pare se asese wudi nansa mra wutro will and efanto ho okay se wudi to ho na mo wudi to ho wi a ese ye hwe se ne waka ni nyina no eni Quran no embobra de yankupon se yemfama amanfo no ena wa turo na mo se eni yemfanya djuma bi yentimi ndi wudi su enja yankupon de e basa na sama no ni bibiyo se no sama 17 ma ga bia ya nyene sa sama no be bibi ana 20 bafo ne o mo se nipa wowu a na wawu wow nipa wu a na wawu se bibia relationship ya wowo with the outside world biana atwa kana ye bojidi ye mi se sama ni ho bize nipa no waka bia ni bibia abia woriye ni juma die ni kasa ni bibia abana biye ontimi nya bibia biom na mo wujidi na batire wo se sama ni ho aha na mo se nya jidie no dia sai na obi ka ba bia wutimi ka se watima yesi sama bia ba abafi bi kratim ka se nsamankom waba ka kire su masi se ne nema na taade bi kura on fa nkoto ne naso
Near be ye or do you say a bronsam and a hanipa? Okay. Bronsam, no way and who saw what buy out what cover ye till Nipan of Nipanusu or Eddie Ejuma. Wow. Then when Nipa dear so qua, his relationship with the outside world has been cut off. When you see a catcher, ye no, the bay piano, say you yen one humboton over the camelum. No more, and yes, one walk away was some back up a catcher and say, and yes, because you'll be more see a conference on mine. Now or no be casa. They are called baby. They are canting somewhere back. Or be candy when you bring some Satan. Wow. A bring some goes bring some dear began who want to mean yet. I did be a bonny woman biano, one more dear name. And yes, sir, says a weekend, young Kuramus me for being over did you say? Some know. Ya be bana ya sheda betenase na ya disa nkomo we pa modu. Sanse obi sa for hemia. Obi bitima ka se na wuye no akoso we dae se yenye sei na japade asumasi akoso we dae se wonfa. Sa ade ono no ewo ho a hanipa adwene. And no sooner be controversy ever among the family. Because ono be kasa wi just omogene de na oh yes sir and there wouldn't be peace. Yeah, because they wait to someone be to be cool omunyina ofie ho. Wo mo sa didie no. So nsamantoa obefre no so meyina no. Ntigi se ne de ono aka no omu efolo. Na omo de afim ajapade afiri kunafo. Na de ba mpafufuro. Edem se omo suru se ya nye ne some an katere mu a e bibia obekunu. Ana ntisa ebia ne se mana aka se ya ndiso a obefre no aba ofre no so ne se wokunu no yeah so ho yeah ti obefolo yensu ye wogidie se owo de eyembre ene sambre no so eyankupon dia sembre no so a no sembre no anso a bia no ho a wo power bia wo de kunipa na se wo hwe me a my friend TV Ghana ya ne malam gusu a twetwe enkomo no da senne ye besen atoa enkomo we so sense ehu pa ene ye jamre na atoa twene ene de saman mom na ye chaade ade na saman na nche ense na woko wote ase ense na woko ye ba behwe de aya de saa nema no ba na ya hwe muzirami ngumanum because bibi wo ho a yetimi ko charge apade bi ebi aka obi ya janka so omoma ne bi obi ya wisia so omoma ne bi ni nyina no je se ye hwe na ye hwe ho asem enti me no de ABC ha no na ye ka ne se odomfo de dom ya da se ne ye beba na ya ba be kirikire mu yi pa na wate ase se no obi wu na ye de japade na makunafo a ne die se wono ni bade a ne die ewom fa se ne ka na ye hwe na ye chemienu na enye ya ye ton asika no na ye pam na de ama no but se wono no wo made a ye chemiensa e de ba koma no fa we etu tim na memfa we ntu mitim abra ye sua ekona no menim se ne na otwe odonfo dom ya ye sabeka imam biu na waba na waba chirechirim kama de amaye na de eda no de ato sansa Abrabɔ mu nsɛm de fa we ho de eye kwan ya mu ewa na mu eduru pa kai se my friend Media Training Institute sa na permin kan che o se Abrabɔ gye nsɛm twere ho entete e ba no news brofo de ene akan ka se bo a bra na wanted program hosting DJing marketing fan media no se sem nyina de odisa adwuma no e my friend Media Training Institute sanso na my friend Computer Training Institute se ba na se computer na opese usua ehunu edikodi ujima bi ne okoto paracetamol nkora computer si ho be kakra no oto na ne kra ba oto fertilizer kra computer si ho sanse ohwe o boss o ambese me dikodo wura we na no obok kaka no yi adukura ebitima shi wura no kama e de amount
de odi ko bo spray ni nyina ba bia bako bia akoto atade o ba bia bako bia computer na chese we chese computer na ba ne ye betena ndi se wo wanya ho nimdie bia da bi no ahwe abeduru ba bi no koto aduani adi kura na computer nti ye ma bi eni eni nti no let's say bra my friend Computer Training Institute na besua de na onso fakobo bra sanso na eba ne se instruments ene ho nsɛm ekire organ guitar sanku ene jomru niema sua ahodo bia pese usua ede kodi ujuma wasore mu no yesre se bra my friend Media Training Institute ne ho ena saa adekire nyina ekoso babofra no free school ba mane ntena fie kwa gya no na womra na womesua bibi na obewie school no ade ebe yem faso de ne se obewie school na set ne beba no na ye fa soja ye fa police obetim de saa emene organ ne na se fo nyomto no bi atimi de akwa na computer no bi ye fa office fo a na ye fa office administration ye fa omo nim computer na do makotena office akwaya reception na akwaya secretary bi enti manamra mesua bi ne part time no manamra yamma kwan a ene nkura ni nam fie kwai nyanka wachi omo de aba ha mo call my friend Media Training Institute no nkono ya sha ase donko ye ja no ana okọ school ni bia eye no nan na eguso na no nan no aye eguso a ye kono na no sia ye de aba wiye enti ye no kasa no na mesrɛ se bomodin ase odi wani ebe kire eye my friend Media Training Institute no abaje ntete ye ne asam wajan papa fi ni di anihwe wanchi asam wajan kwan na so abrosan kase no so aha na brebe me kwan na ede wasi me de wasi de na mama mala ma chia eye busuafo no mienu bi na ye de ni na ba wi yo kakra ebe san kan se de mili kan kan no wo yiri na se ka ba bi na sa akora ni ho a japa don echemu fa no de mo na mo se nkora wo ho dia ebe ubenya wa fo ebe chen na mo fo dia mo yo eno ati chia etiefo ni afefo na nkrofo a me tire wo made no me tia wo mo afensu me yere wono so me tia no na afensu nuanum a yewo Samu brothers Samu Dasto me ne bi ho iPhone Zenudin wona fe ho wo mi ne pa nti wono so me tia no na me ami wofa baba sani wono so metia no abusuafo nyina etia enkupon enka ye ho anopa enchia no ekoma we de na ye ne Malam Rais na edi enkoma no pai mi amedi ho chia me nso musomfo Apostle Stephen me de o hwe me nko ade amechia wo enti ne na otwe nso me se subscribe na share na yenya hoden emfa de ho emfa na programs no do so da bia ye bi enti wawura my friend TV no de YouTube Facebook and TikTok no obo my friend TV Ghana de ye wo bia na obenya bia hwe o subscribe na o share na o like afi wo pese mo dawuru bi emfa wadwuma bi ho nso a wo de to ha ya e bebo ho dawuru e de amount nyame ka ho se woni etena se